Nyom adiokron baako. De ote osurusuru ni no huntabea tena twedi amponwina ase. Mesi Awurade se, edwane kobia ne mabankase me nyankopon a mede me ho meto wo so. Na ono na obaje wo afiri ofirisumfo fidie mu. Ni oyade esayi mu. Ode ntakra bekata wo so. Na ne ntabaase na wobekọ akwahye. Ocham ne nkatabo ne nokore. Wore nsuro anadwobumbo. Bema etunam awia. Oyare doma enenam misummu. Nsane yade a esei ade awia kete. Apem tutowo nchen. Na opedu tutowo nifa. Wode erenka wo. Wani nku na wode behwe. Na wahunu abonefo eketua. Na wo Awurade ne medwan kobia. Osuro ninu na wode no aya wotenabia. Bone renka wo. Na ohawre men wontomadan. Na wahye na bofo ama wo. Se wonhwe wo so. Wakwan nyina mu. Wobesoa wo wonsem. Na wonan ampem obo. Wobenante jata ne ahuritia so. Wobetietie jataburuwa ne otwease so. Na se ofam me hu yi meje no mema no so efiri se woni midin osu frɛ me na meje no so me ne no betena ahohia mu meyi no na mahye no animonyam mema no adi nkwatentena me na mama no ahu me nkwagye